Okay. Yeah, comfort. A comfort kakasa bi se. Broni Bible a wode bere ye before no a storybook. For example, ajimi fo bebre ne kasa ebi nie. Shape na e the Bible ne ba ne sa shape na de shenapo ba. I don't know would me say me de shenapo ne kasa kire na nanom de a omutie but wonni broni Bible na wode gu sa shape num ba ne say no de storybook ma. Isa na me mama nsa so sa masakira enipa be di wiase be fa Kristo no. Blo more than billion, enye million, billion. Bidin I feel Kristo metashe Ayinka TV. Shebi video no na be boa pa. Mama okwa ba emra Ayinka TV, medi ni MC Foreigner. Medi ka cho se wo sun se ya si nkonya se ya na hye se ya bedi sunsumu enkomo. Na ya fa aba afrimu. Ene me ne manante ma be pie e wo Kumase. Ye konfu penyi a ono so Kumase ha owa odi ne juma. Men sa wo mre men prefere ho nkobodi ankobodi bi anti ma me ma na kwa aba. Na nkoma ye wo ho no ene wa de ahyehye so. Na ma kwa aba Ayinka TV. Yeah. Na ani di ma di be na nkofo di ni mo e wa abante me di mi ni wudi se bayi bofo ye bia na ma mbo ni ye Me chia wa hwefo ne watiefo nyina bia je so ampani se sabe ya wani no na ye penyansafo ma me nchia nyansafo titero me nsapo mo Ghana ha me de ne de ne obuo ma wo mo me chia ye wura na ese titu abebi o tekra we ngoma so wada romantini ete babie ebe odi ane abo emu ase chia tachima ma hene na sebera wada roma wo nkwaso ana me chia na osaje fadi ma bedu de nsiamwa so nkwaso media Ghana we ase ne panyina de frame ye frame na nabaye bofo okomo ne bade awisie komfo Ghana we ase afa na nyina ba bi ba kopa na metranse adwuma aye Kumasi Lake Bosomtwe Road Kumasi Aputuoja eho na mewo media no ai eho na metranse media ne ye baye bofo se de obo na ba dodo na frame akorabo na madio so the still champion leader. Wow. Yenye mere Kristo tie ho de so da nyame ase na nse mate wonka media so pa media ma follow watch na madi wachia videos awo ye mi hu na nse ase waje ntere ha kakra abaya bi e de video bi nam nsem bebre nsem no menti ase yi ntim kase me chiri ma hara makodito e ba ne sen asem ne sen ni siye abrabo aye bo wiase wo ampani se abo akotere wa yakasi ase de yakura sebeta frache wontumi ne da nchem anya peda. Okay. Ebia na wohunu me sema kwan ne me nyansa ne menim de meni aduro but me wo baabi a metimi akwa metimi ase obi eto da bia de ka onipa su ho enema bebere betimi atwintwan wakwam ebia yade ohia ebetimi atwan wakwam wankasa utiwi asana wanhwe ya utiranye ye mpo a ahwade go beba ba ne nyina wotewa mempa ba pagya woni hwede nyankopon be ye ne yi nkuku adwonye na mfafere wutirim transden nyina kanwra kekere sem fama okada so abarabo no de tie biada obedi nkunim. The one thing of secret about me will be our follow me for 4 years, 5 years, 6 years, 10 years ago. And so then lady be casting be about the social media agent about say nana year before oba masue and answer or the jumadi be ma me say menya ho ma no na mentimi anyama me pa che o enye no kore na ekwan first why say we are seeing pa de kakra bi na de tie ne say me no be wo we are seeing nyina ya ba kope ene wo we are. Most of people are using my videos. Nkofo bebre use my videos. E wa bra me nim ho hwe. Anya me nko a. Asofo atituru ne apabrenfo ne animonyamfo bebre kura nkofo bebre twetwe mo videos ade flodo. Okay. Me number wo wi ase nyina ye ba akopeda bia me video ameka. Ba utumi se lady no. Wa mfa me number dem free me page. Ena kofa number do Facebook page. Okay. I guess we for wo video. And the page so. Otwe video no free Telegram. TikTok no me da ho no akopost wo Facebook. Okay. Wabara wankasa particular no nim hwe nansen ya na mekura madwene baso a me hu se Facebook a meko bi Facebook account so ko Facebook na search na ba yi bafo a benya me videos bebre but anya me oko TikTok na search ba yi bafo de ende obenya ba 55 anya me da bia me video na makasa se opese woni ba yi bafo nkasa frame video call ne hu me face ne hu se eye me ana se anya me ana otimi se lady ne ko frɛ no na oni nipa ne ko kasa but na o kasa se wo kwaje bambo I don't know the story no ntimi hu kwan a mefa so a menim kwan a ofa so a oni nipa ne ko kasa sanity
me number wo we ase Ghana we ase nyina ya ba akopesi okofa different number bia wo we ase e fake 055 300 9784 055 300 9784 apart from that number me number bia wo we ase bi and out me say lady ne kofa different number bi I don't know omobo din bibia ana one nipa no kokasa na out me say na dwuma ode koma nipa no ntimi anya ma no sa na issue ne tie ana ode guma ne ma ase bablo ma menka asemi na we ase nipa nyina ntie so obi di asem to so we ase ase woni mi se ya pa yes ina twanto so me ampa me maye video kura mfa ho ma ne mo aye but most of people me followers bebre ebisa me kofo bebre obi a waba ma so ya na obi a wode na dwuma ma me bi a wa communicate me bi a wone ma kasa da bia ni mi se voice ya lady bebo ye nya me voice minimum o hwe ba sa de we me do nya me kasoro kasa sese emfiri me tirim wate asefo asase so da na me nya ma ne nkada oh me nya ma ne nkada ade oh me nya ma ne nkada se me kobo sombi so ana me kwaduru bi so ana me tu ana mon ko baabi ana me ko baabi ne ka kire me se memfa me be ma nkranto na memfa sign for saade we ya me kwa kwaye bro me nsusuye ne me bibia wo me tirim ana de kwan a mafa so a mapana ne me bibia se we de me nya ma ne nkada sanse ono ankasa gitum wo na komam na dwenimu ne bibia mu se enyame a bara ole to me so keke normal we nipa abarabo no wan hia hwiase ne nimguase ya untimi mpejada saa ne nipa sutie na dwene ye ne se wo ha me bara fikra no wabere madwuma bebre saa na na dwene ye no tie no nso ye normal wo tie na tese de tie no na saa mere ya be de wo video etani bebre yi se why ni se engu hu fin da be engu me hu fin ono ne na dwene ne nyansa ne nim de no hu no saa na me nim se obi kura transigu wo ne mu ase nipa frɛ wo kura saa wo na me nim se adwuma kura ba mo saa se ntina da bia ya na asofo ne bebre pa ne mu ase na me nim se de adwuma bebre ba kura mo saa me nhia bi kura saa da ntimeta ama nkofo agumani mu ase pa se de be ya ye obi wo hokora agumani mu ase no won team din da but because of se wo sha ase se agumani mu ase no kose chini pa kro kohwe no wa hu nti me hu no se waboa me kwan bebre so nti me de ase da kese pa ma lady no wonu ma waya eboa me anam so kura ma mahia nkofo bi kura na me ni mo da waboa me pa but me tirim ne madwene mu de ho no a ubegu mani mu ase no se wansan mabiem a me cancer de o kan ne nye no kora metiri mu ne madwene mu na adwene ye ne se bia obenya ho tabia gina gire memete Ghana ana wo tia kontum o so beba memete Ghana na wo tia kontum uni moduru su cheme uni mbabi aduru wo cheme ni pa ko wansan ni Ghana wo tia dabi o wa kontum ana wo di saa juma no wow tutimi se na o pese o chiri mu ana se I don't know se o kope bambo se wo de ni kuna dwumo menim problem no nti mi hu kwan me fa so am na story na ono tia broche na odi video etan se wo na waye ni si na samere ya waka se wo mfa ncheni wo so na wo dana se waye ade de ntina me dana se bebre se waye ade ne ye because of se na me nim se nipa gu wani mu ase a boa kra ma dwuma ba bebre sa wow ana ba ye bofo wo se legbosunchi road na wo tena wo ye watchman ti waso ye nyuma be ni nyuma be sa na wo ye no waso ye a nipa etu na moba won chia wotimi de bo mo meya ne ma bebre ade boa wo nipa mahwe ye menye sika dro menye loto number o mahwe menye sika kwai wo mahwe bar meya ne ma bebre media no say in case of Sibia obi yale anase already Ezekiel 47 verse 12 12 sem ne ma ayeti ase asemo konsuonsuo na hona medidi ana sisi dua na ha bare mpoda mo ne aduaba no na mfa ha ne nsa ade Odoman kuma nya nsabu akwanya nkopa abodie mu aduru anya bansere aduru nya kawa wo oni maduru aduru ya habai odoman kuma ma mesa nya nsane tumi ne nemde no ana me nananom nso da woroma ye ka ahabai a ye de sa yade e twere yade yada obi so ache ma wasa ade no waduru pa nso me nemde no wow awiri ajimi pusa ajimi nsam me hu de me nkampo na ba yebofo na ye na sinkonya a ye di nkomo no ti se afina wode ofidi na to ha na afina wannanam na wakopie video yi so a mesero so benya abotre na wahwe video akokusi awie ba bia ohene bia say TikTok say YouTube on body answer we like share follow your page no na ja comment section ase amemfa we so na men kanfo day by day enterprise amount day by day enterprise atonto seminar ahodo bia de di dware ye di sidniema say ba na washing powder omo obi eba na baby diapers
mosquito coil, mosquito spray, akudu bia, omo wholesale, esan retail. So open dudu matu akoton. So oto baako, enso de kwa wade, ni nyina omo ye. Bobi a wo Ghana fa na bia, opeson package ne man de brewa, me package e de agao. Wo share screen as yabo nse omo numbers no ebi ho. Ofa na ofra, omejo so fefe. Ma me nyina we so na me ntwa no homra. Na ye nko na nchen. Be won nsem mienu bi na me mbisa na ansana ya sorry dwuma de so. Ntwa ho wasisia. Uno East, touching my mind, Ghana mind, yenimu be digwa. Day by day enterprise. Yasaswaba. Ye dealing in all kinds of washing and bathing accoutrement, retail and wholesale prices. Don't come yo, don't come me. Enepa huwa da bang. Don't come yo, don't come me. Enepa huwa da bang. Ya titu su say who selewa atufuabuo. Detergents no ye wano assorto small, medium and a big size. Duffy, Mosaic, Lavita, Cleansoft, Mada, Boom, So Clean. Detergents no yawa bucket mu de so ho. Biti say Cleansoft, Mada, Oro. Semina no so de abusu say tam. Semina biti say day by day so Chris, Della, Obolo Jumbo, Jama, Avel, Pella, Aqualis, Colors, Santex, Cleansoft, Mada, Nora, Kente, Dr. X, Athena, Flash, Oro, Easy, Saba no yawana kesiane nketwa, Kabalik Soap, Oli, Diva, Camel, Killer, Kedu, Luck, Cindy, Anna, Power Plus, Royal Leather, Medisoft, Meditwist, Jumbo Aqualis, Miss Paris, X-Men, Fresh Soap, Bella, Lifeboy, Magico, Nakesiane nketwa, Alata Semina, Imperial Leather, Maya, Blinko, Sunlight, NFA. Hello. Emma. Lasa oje brema me twa ho san ba ye. Juma de me no na esinkonya, me no na astarte. Na tamchuku nya tresa na yemfa nkowi. Fi se enema nya penyi kese ofie. Ebia na chena yansa nya no biom. Enti nya abotre na de se nya firi ne ho bia ye nya firi ne ho ansana wa mani muso. Nana ye be sha ase no. Me hu se o presi nyame. Ode odoma kuma din sacrifice etiasi de esi etimkom eno nkwada nchen me hwe videos most of time me hu se opresi nyame wo be sha ase a oda nyame ase ansa na waba abosom no so anya bia ogi nyame di na ogi di se nyame wo ho na nyame som ene abosomsom nsusuye bi wo ana ya adekoro fi se nananom animu de o kwa ogu nsa but me hu se o sha ase bia so oda nyame na sha ase ente me bi se ase na wankasa oni padua mu gidi se nyankopo ho mpese mi so me bisa akwachi se wo so gidi se nyankopo ho ana wo ni nyankopo no wo gina nanom so di me gidi se nyankopo ho ena me gidi se nanom so e wo ho ti se de wo gidi ni sa na me so me gidi ma me nyansani bi adwenem de ye wo ne to dem na yantete na bonte na se be wada kata so a wadwene pa enhwa de bi wa okay ye komfo akomfo kakasa bi se broni bible a wode bere ye bibifo no e storybook. For example, ajimi fo bebere ne kasa ebini ship na e the bible ne ba ne sa ship na de shenapo ba ada na wogi tum se me de shenapo ne kasa kire na nanom de ya omutie bare wonyi buru ne bible na wode gu sa ship no ba ne se no de ye story book ma example ni asuafo ni busa Kristo se papa eniyama be ne be dia banse se wiase ankasa wo ba tie nyanza sem osese bere no so me be ba sika pefo beba wiase ene usi su se wo pesika ene you to bia si so ana wo pesika dro sanse obi ahia sika moa example nyansa ni ntia hawo 2 ebra no so se me beba emofra be emofra bone ene mofra ya bofra bone akola timi 12 years na wa wo mienu miensa meboa ene generation wo ba kora wo ntimi ntia no e wo bible waso se bra no so se me beba yade ani aduro na baba wiase me ne wote Ghana na yete se coronavirus aba wiase nyina we ye nyame kokoba wo de ebo nyansafo pese wo kire mama mo te ase se ama obi mfa nche wuterimu da shebro ni the bible be dada nipa ti o asuafo ni bisa Kristo se papa ne ma ba kra na we be di adanse se wo ba o se aman be so de aman me ne wote Ghana na yete se Ukraine no Russia and topasi me ne wote Ghana na yete se Israel ehona Yesu Kristo free ehona nyankopon Yesu ofree enso Israel ene aman bi asode ntokwa a wo mo wote ya na wante e wo bible ni ma na se ni pache wo bible ni wasi de bi nsi da besisi
aman be so de aman enema bebre ekoso wo ye generation mu a ye check ya ne ehunu se ne ye wo nema bi wo tete ne mbare ne no ehede ni ho ye se ne bie ne bibia ba eho na metena se na twe ma dwene kosi so se twerɛ konkro ne ma ye te ase se bibia wo wi ase bia betwam ne nso me awurade masem de ntwam da ama obi amfa nche utiremu da se na nanom som nya dwuma ana se na nanom tumi nya dwuma na nanom tumi nya dwuma na nyansane tie asase we ya ye te so no emu abode ne mu nuyama nyina ye nyankopɔ dia nyame ne bo bibia wo wi ase bia ade komfo asabe woni nyansa na beka nkwase asem ti nyame ne bo mu nnuama ne mu abode ne mu bibia wo se ye wu achi atem ho kase da horo twen onipa se wo gidi se bro ne the bible bedada nipa dia ane o kan wo twero konkron no ma ye ti ase se ye wu achi atem ho kase da ho ane tie atare na shama se komfo no komfo bi di ka be hye ne wa ben pa ukuro mu komfo no ye komfo bi na wa ben na wa san yarewa na wa ye nnuama akase wo kurum owui adenti na wantimi ani wo ni asama ado so nkonim wa bara ne tumi ya ne kuta ne nyina achi we di adanse kasa kire de na adwene mu do se tumi ba kope ne wo wiase ye de wiase nyina that name is Jesus Christ ono na tumi buru tumi nyina so osema wu na na nsama sane asore ampa owui ne na nsama asore se wo gi tum se Yesu Kristo enwa ansa nsore de a mepese me kire se wo se wa bene wo ye komfo okuta tumi ene wo na na wa wu no konne konyane ne se wa wi aduane no mra fie medidi nyansa fonti ade o asase wo ya me ne oteso nya nyankopɔ ne de wi ase so eye bonsam ne de wi ase so oh yeah emu abode ne mu nyama nyina ye nyankopɔ de aba bonsam ne de wi ase so obi be busa nana adenti na wo se bonsam ne de wi ase so Yesu Kristo ba asase so no obonsam koso ne hwe wase sa woni ade nkwaba na adane bo ya bodo asembe na Yesu kan wase nya bodo na nipa bedi obenya nkwa pape eye wonyame asem ana bonsam sa akoso na hwe wase sa okotome sore me ya me de wiase ahini nyina be ma sanse wode ama me hwan na de ama no onyankopon asase so tumi ye de wiase so ye bonsam tumi afutuo ba kwa me de manyansane bi a o tie me na na dwene mo do bia no se o wiase ana wakope bambo sanse woni sunsun mu chitaifo a obere eye dane ya woni pa bi wo barba menkyena wiase ngon kwase wuo bia mfasuo ne so wawo de me kyerɛ na se nyankopɔ tumi wo ho 100% ye oni pa bi wo ha ene watena se na wa ye komfo da wonya sika kakra bi to ne nsam onya ne ka bi dam onya ne 3 rooms ne 4 rooms bi na wadam na wakɔ condemn nyankopɔ bi ne ho awurade tumi bi bro awurade wo ho se awurade ni wa you are calling yourself a spiritual man wo tumi utumi ye bibia o fa bia na komfo na wo wu ya nsa na wo be hye na tade ne kone ko nyane no na ye hu se da bi nyame bia ne ho all the mention nyankopon o 100% aya na to da bi na wonni sika wo de beto de ne dia no wabisa ho sesen ka yankwa ho me ne ye de sika ne tua ka nka de na de beto awurade hu ni pa abara Yesu Kristo to abofo ni free so abasa asisi o ka samba ya wo se asase so fo mu nui adenti na ye nui free se mato atwiase ye tirimoden fo da fo na ma na ba wiase ene nti na me ne wi wiase aye due no etibi bia nyankopon ka ye bia bam ene youth abofra bia siso a wo pesika onam komfo so bosom so ene na me nuro so akotofo so pesika hwa because awurade kan sebere bi beso a sika pefo beba wiase adifo aturufo bebere beba de be nsi da besisi ana Ghana obi anya contemporary obi ade na o ma ne ho so pe oso oyesofo sanse difo dwuma no efunti ade ba ko na me hyere wurade e bia na wuhunu me se bia metese ba menye se ade akọ owo mu da me hyere wurade nyankopọ se bia na wo hwe me na wo ye me nua komfo bi na wo taa me a se me ma me nsa so na me bie ba no ka kyere wurade se wurade ne ma ye wa atiase fa sa asisu nyina fa me bo ne kyeme a bro ya bawo ya sira nkwatenten de frɛ nyankopɔn ho nyame wo wiase mo bia mfa nhyɛ wutirimu dase nyankopɔn ne wiase I am the only comfort in Ghana me transi bia me presi nyankopɔn wo ho na me tomi iburu tomi nyina so na awurade nyankopɔn gya nipa ye pedi ama ye watrase wi so ene obawu comfort small boy bi akwala ketewa bi na o kasete ya nyankopɔn me simi trase ya na ma hye na ma bisa ne se opon tomi ne wakaka bensam kokoti ne wa hantan ne udwe nyina komfo bebre tenase ene omo ko omo nua komfo bi ayi omo nyina ko tenase kom na nka mutumi buru tumi nyina so ade ne wontimi anya ne se nipa no ene ba kyerɛ mo ama ye dia danse ama akia to se dabe akomfo ne wutumi wase wo nipa wu a wu achi atemu kese da horo twen wo nipa wato de meche ona se eti se komfo bi wu na komfo ba 2030 mu ko hiem na mu ko tenase kokom we free tumi na we free tumi ade ne mo nka mo na mu nyane no. It means you will to me be a lady we are. On the Timon and Sassini, who did Deuteronomy 32, verse 39, was ya yam that I am. Many amene, when you may be a new we are coming as a for Adam Hubium. Mena me cum, mena me manqua, mena me pira, Nessa me so more when you may be a new yas you bet me at the Wilfred Benson. Bro, I rather.
Upon 2 million bakobo some so akogye dro beko babia akogye dro beko babia akoye emfa nhye wutrim da enko kasente nyankopon da ose bone ye be o wiase abomfa nche ye dane se ye be kasete ye ja obo soro basase awade wo ni tumi buru tumi nyina aso but bonsam tumi ne lead wiase nyankopon na eja de ahye bonsam sa san woni pa ya so de ne ya han tan ne ya homa so obi nti person bi se wasem o kasaye no o kire mu se bonsam ne di wiase sutumi yes but trust me say asese asoro ho nyankopon ne tena bia asase ne na so ntiaso this asase ne na so ntiaso de a na je say ne na so ntiaso bonsam ne di so ana let me explain this for you abla according to Bible no ye ba wo bonsam no onyankopon nya adaade tena ase nyo bonsam different than abofo e wo soro nyina na bonsam ye onipa bi a wo soro a abofo a na wa osoro nyina wono kwa na ne nim nyum tupa na ne voice nso de obi say bonsam ne ho atai ye dro Yesu Kristo picture na ye dro bonsam picture na ya dro bonsam anim hu sanse wo bonsam bro bonsam ho fe de wo kofa pension ne pen dro bibi na onim nyansa na odro nsemfo bonsam ho fe won komfo na ho atai da e jese wo ma wo ti ase se bonsam na ngaza kora on pade fu so what ase ono wo sam no ayi de anya na sinchen tu ba hu anim ohunfo no mo anim ohun no mo ton bibi abayira ya tie menken ne ade won de menche no bonsam won komfo na ho atai da intensi dabi intensi wow but I say what clear the about nsema ekoso e social media no so na wo de ya gura nyamesum a kire se nyame exist na me bisa adenti da unim we nyina na won sachela u choose make us bonsam kwan. Let me explain this for you. Enya bonsam kwan na me choose you me me kan okoro bia chero I am the only first person me to na akomo nka me me na makwajeje ma bosom na manige ho ba situation bi ni enema bi amafam wo bi ase no bro manante o sir akomo mfa o na say you most of people akom bebere say bosom ye kotu na wo hu de me ye tu ye tu emutia na ade nyina ye koje ye obi wo ha ona de ye wo no bia na mosia na akom ne kan no na okom na obi so wo anani na je hu enti se me kase ne ya me ne wo kase ma sachara mama me nsaso a minimade a medi a niam ye ma me ne ya na ase ye me bosom na chiwade metima break because of me akom me na me koje me bosom na me se me ne je hu na me de be ye maduma wo nya ne clear enti nchiremu a wo pe no this is the fidie nko amaka wo so. Oh dear mention. Yes, you see out to when a bosom a bit my quack bosom come. Ya wa comfort be promu jana badum come dabi obi o ha akwam kan on wa na akwaje ne bosom na ne je hu no pese okom san se eye ne fekeke masua de bi wo abosom mu ana masua de bi wo Kristo enti sa na me ma men sa so sa masachira enipa be di wiase be fa Kristo no bro more than billion enye million billion. Do you know the reason why? Because my radio be more who had ye who send son ya that ye be more. But I radio be. Ya won kofo bebe be na o manya de o makọ bosom so kwaje bambo ne ade ade. But ade chi na o mon kate asefo ho upon the bambo nyina. E de adanse kasa kire de na dwene mundo se radio to me bro to me nyina so. Tio. Na ya won kofo bi na o manya de but ade chi na o mawu. Ko hospital ko hwe nkofo bi yedi nsuo ni moja ne ade asi wo so obi pese obodin Jesus kransa na wawu sanse wo hunu se awrade tumi so boro yan kwa ho me wa asase so aye ho me yakaka bensem ye kokoti ya hantan ye dwa ye pese me nkumi nya nyina asase we wo ho e masofu bi ya nka nkere wo wi ase da asase we be se na nyame be se wi ase wo mo bo a wo ni Bible nim asase we da hoda ensaida na me no mi no ye be kwam obi aba said ye wo be wo ama wo ban so abewo no enkere se nyankopon be ba be se wiase o se wiase be sei wiase ne ye me no ni padua yetime home ye ka bi ya yato ye da bi ya yasie ya honyade bi ya ye wo e be twam ama foforo bi aba iPhone chance ye wan chance ye free iPhone 16 Pro Max o chance free sei en na koduru sei sa na tie na se okuta iPhone 5 and iPhone 6 kra ye mu ye se wo wonim atwam sa na wiase tie me no mi ye be twam obabi ebe ba be wo ababewo na oni wiase udi 100 years kora bro fa che utrim se wo so beko enipa ye nsahwe otewa na wado nua ene yakaka bensem ye kokoti ya hantan ne yedwe ye fa nche utrim se o kena bi na ye nso ye nkate asefo for example
within a 1 hour bia ye woni pado we wufiri wiase eno ankofo bi we ene nkofo bi asa wu aka me no mi no netewo ye busa ye ho se kina hwan na ekọ wiase ye nsavio da krope enya o class ne me nya o size ne me da krope de enya ne class no no gina ho bi na ye dware wo etoro bi akaka bi nsem kokoti ahantan ne dwane pesem nkum nya ne ni berebo ne bi aya yinyai na urade to me bro to me nyina so eti aya na metimi shade bi na mabusa me ho se me nua akomfo bi awu akomfo 20 30 40 kugina na yase kokko me obi aso bosom ye different ye nyina ye kugina ho se ye kom ye ntimi anya ne no aha ana wote wo se urade ne ho ho sere urade to me bro to me nyina so nyansani ntia ha no mfa ncha ne so urade wo ho 100% men condemn abosomsom me ma woni pa bi anadwene mo do bi ate ase se bosom to me wo ho saa na me ma woni pa nso te ase se nyankopɔ to me wo ho on the amateur nas yes it is senkabosom to me ni wan ka rade nka nkyere yese asase so fo mu nue sanse ma to otwe ase etirimoden fo dada fo na ma na ba wiase okay ko ma yati ase se wiase na eda ho asase penti wa eda ho en saida ba nipa ne beba nipa ye bekọ abu nso no wan penso no o kire se o ba se wiase. Let me explain this for you. Ye ka se wiase ye me no ni mi ye nipa dua okay on the amateur no one read the Bible na ntiase ye a on tiase. According to Mark chapter something, when Adam Mecca and Yeshia Mesama, we are me no me ni padua. Watch ye boy we are see a bit chum ama fufuru biaba, a chum, your friend we are see at the end of chum co. Only a metro. Sa ka bi na ubi you know, and a bit chum at the chin and fufuru biba saba, a we are see a chum. Menu me ni abako. Unyan sani bia woda kete so anu obusa ho se. Enra na wo mfie sei, ene wo mfie sei, wo mfie ni bia beka ho nyina na wo nyini. Ubetumi afiri wiase. Oba bi ba wo, oba no nso be wo, oba no nso be wo a, ono nso de oto aso so be ba be wo, oba no nso be ko. E wiase ye be twam mama fufuru bia ba. Nti e to da bia ye nya akaka bensem kokoti ahantan dwa pese minkum nya ne ye ni bere no. Ne ye busa ye ho se, si ye wu kra ye ko hene. Eso enhye komfo bi ya tirmu dawa Ghana ha. Meme ye komfo. Okay. Matua na makoduru bi aso bi. Manante duru so saa ma bere. Me ko urade ma na ma simitrase na maka kire me ho se opon makaka bense me kokoti bamba makoje nyina na ma simitrase na maka kire urade se papa yi me ba beda wo. Ona me bamba fo na me yere kikirefo Nazareth ontemena me summa me nsoro bi ye hu da. Fi se waka wasem mo se. Nyono no ho no opai mo kana bone no. Wo ye tene ni nyansa bo kwa nyankopon se wo de saa wo nipa ne bone be firi no. Urade fa me bone ifiri me. Kan me kate asefo ho na me sori amaka se wo urade na waye. We dia dia se ampa waje atum e wona kuma mse nyankopon eti ase na mpese mi bi se wasem na ye wi ejuma die enam asema entina na me no si nkonwa enam social media odi a agentra na ha ho mpese otuyefo in general ansem ben ni nsem obi sori a o se abososo ya kwasem tumi bia ni wi ase si tuyefo. The one thing of secret abosom so nya nkwase asem ba abosom kire nkwase asem. Example ni obi wo ho anu afrɛ me na obi sam sa akora wo ye sofo ana se wo ye komfo explanation nyansa ni ntie wo sofo hu nyansa nka nkyere watie Bible say nyampanifo nyina na nim nyansa for example erade wo ho a Christopher kakasa bi se ye nyankopon fa ne boa wo nto ne ntem ji Kristo ni a wo ye gimefo pa na be kasa nkwase asem na erade nyankopon fa ne boa wo to ne ntem na tie ebi ana wo problem ne se wo dadwene ne wo ha wo no wa ma ne nyina ne se erade me hia awo Erade dom me na me ntime ngo o Kristo ni o akotena soro da mu o mo wasore ya na obi ba betwa me ya akra we de ni theater yo akra we de ne ho tai wono nso kra ba no onyanwu bi enti wo be de na nyankopon ama wa wo because of wo Kristo ni ne tenase ade a wo nyankopon anwono no na wo tenase se tai bro wo de be ma wa na wo mfama for example o Kristo ne ko tenase no se Erade me nua bia ba ya ne ho ade wasore de papa ma me nso me ntime nware ne ye nhye me ka wane bi ya ya ga ne ho ade aga ne kunu betwa mu ai ga wi ayi ni na wone ayi chempran ai ga wi ne kwankon sa ai wo tenase keka ga ne ho nsamante wo Erade be boa ma wo so sa kan ware ne bia tabi a Kristo fo nti o munyankopon ase wo ya pese me nkomanya ani bere wati ho bompa ye se Erade moare na wonya be mama ne nware ne nso no ne sofo chempran wa bare onim se sofo aye sofo ma me ho ade it woman ti wo munyankopon nase o de me chewo Kristo ni atrase abo ade bi hu mpaye obi ti akwantuo mo obo mpaye sa ne nsa be kankrata na nso ne nsa nyanka nkrata mpo owo obi asema ya pamu ni fredwuma mu abra ne nsa kankrata nti wo sa ni pa no nsa kankrata wa hwa ba ya pamu ni pa be 20 ni nyina wo munnim iti ni problem ni nyina na se dabi ane esema bo ade we hu mpaye na me nsa kan de ma mfa nkoma komfo sanse komfo de ofa ne bo a oto ne ntem nsa be kan ntem. Let me explain this for you.
What we say see at the bema. Now what we say who the besichina. You don't know. Nobody can tell you the truth except me. Ade biara wo wi ase a wo ba pere ho a obenya ne ntambia sunsun nsanso ho si obi nka no kora nkyere wa me ka no kora kyere wo ade biara wate asefo asase so bia onyankopɔ de bema e da nkon wi ya wo hu nsunsanso bɔ ne bia. But let me explain this one for you. So wote wo na wakɔgye ade bia na wakɔgye bibia firi ba bia wo busa ho de ekina e de bɛbɛrɛ wo nsunsanso sɛ ye yade sɛ ye de na obenya firi so da wo busa ho wo musa ho ya wade bi wo ho a entrance nkasa bosomsom ye nkwasi asem Obia ni wa wasombo som papa wa ye komfo papa wa ni obi yere bekwa akoda bosom beku no ba Christopher ye won dia menkyere yi komfo nkodi ne yonko komfo ho konkonsa je se komfo nkwasiafo obi ma menkyia komfo nyansafo me yensa pe wo Ghana ha mekyia na ntwe bo osi akose nyakopo komfo wadawroma ana mekyia na komfo ba afo agyawu da sebera wadawroma won kwaso ana mekyia na ntoa da sebera wadawroma won kwaso a comfort through me and sapena machi omo ewiase obi buwa no wabo ne bi mentena Ghana ha nchia comfort bi ama menchia nipa ba akopɛ APC the still ayakreka o ma ne nyansa na hene daddy I really respect you and I really love you so much still bafo nie wow ha ana brave ma kwan me de adwuma de nasi ene yantimi anwura mu kese if say nana ejina ne nanso a oye adwuma ne abɛkye no menka ne sa manfo egu na chi a ahogo egu na chi a were ohwe ebinum yare wasem ne semebie enti yebema na kwan na wakoto na adwuma die so na ayanya behu haidie bia ni a bebo apin na na ntirimu bia e wo sɛ de ma bia na ɔde ama na we su di adanse sɛ man ko gina social media ba bi enka ade bia anya waje sɛ obefa ho adi na aka na oche tumi ya adwuma bosun tumi ya adwuma ni sa na yakopon so tumi ya adwuma enti enka bibia atra emfa hundi na oyi okasa obi bibia ebenya midi MC Foreigner ahaya Henkan TV subscribe jawo agye nkyere e comment section na ase me no adin Uno East touch my mind Ghana mind yene mu be digwa day by day enterprise yasaswaba ye deal in all kinds of washing and bathing accoutrement retail and wholesale prices don't come enepa ho adaben Don't come enepa ho adaben ya titu so say who selewa atufuobo detergents no ye wono assault small medium and a big size Duffy Mosaic Lavita Clisoft Mada Boom Circling detergents no your bucket mu de so ho bit say Clisoft Mada Oro Semina no so de abusu say tam Semina bit say day by day so Chris Della Obolo Jumbo Jama Avel Pella Aqualis Colors Santex Clisoft Mada, Nora, Kente, Dr. X, Athena, Flash, Oro, Easy, Saba no yawana kesiane nketwa, Kabalik Soap, Oli, Diva, Camel, Killer, Kedu, Luck, Cindy, Anna, Power Plus, Royal Leather, Medisoft, Meditwist, Jumbo Aqualis, Miss Paris, X-Men, Fresh Soap, Bella, Lifebuoy, Magico, Nakesiane Nketwa, Alata Semina, Imperial Leather, Maya, Blinko, Sunlight, NFA, hello. Emano so sawako feature na wanya line no. Yas pad, proper pad, soft care pad, next pad, play me pad, Momo. Blessing pad, you want different colors. Comfits. And Matia Mokwa one so no comfort pad no. And also you will be ewa yaso ye. Disinfectant Dettol no so you will mu assault. You will mother Dettol. Camel, small, medium, and a large original Dettol. And Kuala Pampers no so de QT, JK, soft care, Nakasia, and Kitwan in a dantemu. Sweet baby, pull up, Sunny Pampers, Blimmy Pampers. 7 now pair wipe so de you soft care wipe. Tamine, halitosis aje will say aboswana. Ye deal in all kinds of Pepsodent,
Pepsodent 123, Pepsodent Charcoal, Close Up, Charlie, Tigard, and Angola. And Tontomo Howard Demoswa, Yawande Kwe Enemy Spray, Sasso, Fatala, Heaven, Fast Kick, Sao Bakoto, Taka, to Sperere Sodie, Tiro no so ha, Coco, Pride, Natural, The Lords, Soft Care, and a Nadva Tiro, and your toilet roll. And Tadina Fiamma Usia, and Kikawano Edasua Mwana, Parazone, Ehiamau, Mada Parazone, small and a big size, Bling Parazone, small and a big size. Se uwa chichini benche na witimi mba ya suya ya. Die hiani sa obe freye. And your man yebe package de kama near the ascende o. We accept Momo. Yeji Momo. Ube to me a free day by day enterprise. Ewa umatu for iso. 0544 644 852. And now say 0245 977 691. Day by day enterprise ana. Ya titu say who ye don't come me. Don't come me. Don't come me. Atu Fabwa. Shusha day by day enterprise. Awa tachimai. Sunyai station. Abron sign wa achire ho peno. Day by day so. Day by day so. Yeah, kankwa. Atu Fabwa. Atu Fabwa. Every day different.